beats. Oh na na na. Oh na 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 na. Adia bumpeno. Efanye obi. Nase mutu wa de bonia. Ebi kanwano. Nase mutu bu bobanya. Esamba buso. Etinu ye papa. Bini papa. Momodia na ye ni pata. Nase wanse sa. Odin boni bebu akawusim. Zubanyo. Dakuba juaniso. Papano. Odin boni ya. Dakuba juaniso. Papano. Kamunti jano. Dakuba juaniso. Papano. Zubanyo. Dakuba juaniso. Papano. Papano. Baby aradano wafambayo. Ukoka yenka. Unisi kansu wani muja. Nase ukopeni benya. Wachimu peso wantokwa. Missing ye papa, been the papa, but more than a year near pata. That's the one son. Papa no, obey you, papa no, obey you. Have I ever touched you? I don't know. If you do me, man, go first. Where the confront much was a bit. You must say, Papa no. Everyone, you kill me, Eliba. Apra wo ka wasam hinya se ma kire me no se bi piefo no bai anya me de matwe ho ah e de ne besia ma be nyina koso oh ba wale fo ono kuntem me kwati ya uzuku ene wona Agya Adu no wona emfie ba akowaya na ne awade bo ne be no Agya awade be na sabe waya na obi ne wona ai na wale yedai o wani fa edi yedai manu na me bacho ejiti wona na kire me Agya minim what say what say kan bebre wo wayere enka nya sank meka se wo ko ho a wo behu se na esibi wo de a kire ba ho kire m Agya wo de a de be se wo nyina ko no ana se wo ho afro no se wo se ya kire baba me chese kasa kire mu se de be ntino no na Agya se si ya no wo se menya family plan na me se menye na Agya menye yemponi na meye enu anie wo sole ya woni menna be ma katachie se nko da nim na me da kire no wa be da kire no wa da nani ahwe ba ana wo da nim me se ana wo hwe me mi ntumi kura na mi tuwe me sole sei ebo no mienu no ma sole na me dampa no so me ye dai me dampa no so e de na me ye ko se Agya ko se na me de mi nim aseba me ka kire no me nu me hu awale enum papa ko se ai wan ya da dai wo woro ba agina frabu shafo sem na wonene na sa me kwana si sa kwanya ko bobo se da bia bebi fam ka kwa se ka fa so Agya me ka kwa bia ka fa so bia no emi afu asa kwa no atua afu atua me bro afu atua Agya Adu jimi yo se wa me kare pi fi se una da jam nanum se se ofa me de me posem uta makoma so first day ba me sia umpa be do ma Agya Adu mpo no me kasa me yadaw nanso anya we na Agya Adu obi a waka nsem pia kire me basi meka wase wache mpoto sa feda hon ma yam bosu kuru be ma me da na chi kan wosem wa wale mi aya me ho ade wa kadi me mpesa tambu sa say hot say urade mawu o tu say anya ne de wan ha kafra de wa yewi wo ya say wo ma kra ho to no share 5 million fotokosia noa da bia me ba ho Agya de ye na o kra nsa o kra dwane na o kra mira we de Agya ma no ho na o da na be jiji oh jiji oh Agya dabi yo fa Agya fa tu jono na me so e ma ni mo da so waska Agya e ma na ntina so waska fa ni na after when bibi ba sa ko ma tu bibi bo
baby ba. Mati. Bye. Mpatani. Yo. Mako. Yo. Oh, kako tu yang kwa. Mati. Agya Adu pa, wonyo ba kama sei. Me yiri kwa bomber wampo no. Me brom wa adwene ana ammo seso. Me bia so eye hodwuma. Na wo de wonyini. Wontibi ne na wajibi. Me fa ka ho. Salam alaikum. Salam alaikum. Salam alaikum na wo yes. Yes me. Hey, Baba. How are you? What is that? No, What's your? oh, me pacho. Me mama. Ah. Tinasi. Oh, Amelia. Enya bibi ya ukuru na ya fefe. Aja. Me pacho bro na baba baba. Oh, ma. No wa mo makonya. Mo so mo. Yo bara na zama bane. Ne enye dai. Nya tinasi ya sem. Tinasi. Ana Amelia. Amaria. So woni me yi. Woni say ba kama you know ye kama. You know ye kama. Ade. Woni say you ba fati. Oya wo ba. Woni sa. Oh. Na ade. Yo wa. Simba fati oya wo ba dia. Ukunu so ni ba ene ni ba fati. Sa pepe. Wallahi tallahi. Say ne mi fa ni nya we. Fanti say we ni ape. What can I say? Me yari da hono mi bi hunu. Ukunu ne ma mi skasa ni ko hospital. Oh. Baba na we okay there. See na mo de bushia. We be first kanu manu wo see. Baba foko we ni na. Ene. Sa ukunu we ni papa. Billahi allazi say ukunu Siki we ni papa. Wo ma mi sikanu what said bi so. Ana ubeka baba. Me be fatinu ukunu wani mu. Wase wala ni insane. Ana wachina wo. Moya, hadda billahi allazi wona jina. Ana wachina wo uma wonu Nkansah mami. Oh. Me. Oh. Fati de sanepa. Ni yamu ba. Enti wa sa ka che ku na ye. Oh. Akola anu na wo pie na no wo kaye. Enipa bebire wo kolo mu ha. Ade ti won ka obi ya no captain we papa. Amelia sa ko ne ko bisa bi. E kola ba ye kola woni o. Mamu yes ade no. E bia hu tiatia mo na bia menyini asem we die. Sakanin ka da Allah. Ubeti bi ya dodi ya Kai ka girman Allah. Me tonya me sabe. Me ti yes me. Baba, me so me fere mo pa nyamie ni mu ni. Asem na mo ka no. Ese mama makoma kura ebo. Aden. Asem kakra ka sei na wonante de to wadanfo so. Obi a wayare am na yi ni yam. Ayo papa enti sei. When you na say. Ah? Amaria. Asem we na mo de na say. Me donya me. Oh, me ka ejuma me ka na menya me bu ofu dai. Me timi yesa no. Ukunu wo ye no papa. Baba. Wa shemi ba fati yin say. Baba. Adi awo kika. Hey. Woni me yesa. Wo se makuma. Me ye. Wo se makuma. Wa ni ma mi sa wa kuma. Ah. Me mani mu ba. Hatta he wallahi tallahi. Kai wallahi sankali. Catch on. Wallahi this one man. Amelia. Catch on mu fisia. We dem say o. Catch on na mu sam fisia. mo de ba ene so. Yentimi nso asem. Asem mo yenti. Papa panimu. Wo sha papa we ya. Wo de ne hin na benyinsen. Ko. Sha papa ye ogyina we. Wo de ne hin na nyinsen. Ko. Asem no be ka kire mi no. Wo chi o ja wo no oje na wo. Wo de ne hin na ekonyinsen. Akwala aban. Me betman, me bi joy. Asem no be ka kire mi no. Na de nya me kuru no. Wonya fi. Wonder Wonya fi papa ni ya. Eka wo be ka te mani. Woni mo ka asem no. Wo se asem ba franka what so. Baba Samu ba. Wallahi se ka me ba enye wo a. Me ba mi na kunu. Enye wo me ba mi na kunu. Papa mo ko. Ko. Mutero. Ka wa etire. Kina ko ni ko. Media fo asa. Ku mo ye on. Fo asa. Ko ala ti ai. Yawa. Na godi. Amaka sa hankali. Ni na Ka mu che do na. ti ase. Ko ka che do. Ko. Amaria. Me se kwande ko ka che do ti ase. Naji. Ye mfiri wo. Ba ko mi. Naji.
ama wallahi tallahi mun ga mu ya ba mamaki ni say naji ko kasa che de oto kasa ne ente wa na ade ba yi so wonnam kromo na bi akofa yi so ye waye echese na woto obetimi ani me kwa me kwose me kwose woto anem da yedi na say ade bi konyim obi na kata mi njade a metim kra ye ewolu odo okay wode to me so akra nda kola ba na bi omo han wo mani sade omo ya akola no e na ode bi omo kro di nkomo mo wodin na ma akra no so ka bi anan wo hwe ente sa mi dem me dwen ni se ase baba no sika na me de man no nti wo mu pesika bi anje from ho awo ti mo mo yes na de ka so de botoba Happy beards. No so mi openini ani me frɛ wa bɔkɔ ɛyɛ mi wura elo we wa pie anope osole ya na mi opie nyema bi a wo yɛ melemani nyɛ ho na mpɛsɛ me dotu ani na wo ne kasa bibi so be wale mi amne ne ba wale ase asase de na bibia kɔ kama na mliti awa mu nyema nkɔye kura bibi na nsen mu ɛna wode abaya bi bɛkyerɛ me ɛyɛ na damfo opani ɔte achi egu chum baba ya akɔkɔ fɛfɛɛfɛ yo wode ne bɛkyerɛ me sɛ sabita flacha me nko na mu ofia edura de yem no oni akora na me ho yɛ no mɔbɔ to ɔde akora yi ba me ho kyerɛ me a na ma frɛ no wabɛboa me se na nso nyema bi kɔ so a me ne nyɛ ho si atifie ha yɛ ti hei wasesa kura bɛyɛ busum miɛnsa ne agya bɛgye di sɛ ɛdan mu nkɔmɔkorɔ ne me ni bi so ti ase ɛdan mu nkɔmɔpoa ne me ni bi papa nsɔle a entɔkwa nko a mekeka na ne buafu ne wɔkɔ anadwo me ni show mu ahomachi tututu no ɔsɔle yɛ hɔn wɔkɔkora wa ankra me ɛyɛ ma honte esi ya na ɔbɛfa me firi mabusuafo hɔ enti wɔhwɛ na sɛ me ho afono no no ntumi ne me ntena bia mu a ɛno asa de me koma busuafo hɔ tie da bi do yɛ na ɛyɛ ma honte ɔbɛ bia ni wɔ wale ase a wɔmpɛ ne gye so ati ase sabi tafrache akola ya obeba mani age ebi maaye wo so am no te obeba mani age so esi ade odi me akoduro ni ɛna sɛ ye kyena sɛ me kaka na aboafu me so me twitwa mani a wa na me so ne nampa na me so me de beto wani na ne na kasa ma me pa cho me frɛ wa ne ma no kasa oye mate na wiase de o twi ade afiri ɛsoa na ɛma na bibi kita Enyambia atika enya ma aware ni. David. Ya me pese me kire ni se bia na da bi ho anka wo ba ho no. Wo am bia wo twetwe wo ho kakra. Anti sa. Me twetwe ne ho ade akoma ho. Gasi bia ibi sa ba me ma etimi ya bitua mo ka. David. Na oni aban bosia soso bia ka. No de nyame anim ni. Onse nye me mani nyina na o musika se mo mbe mo oba na hu. Na onyale soso. Onyale. Wo busa la de kronti a wo yesa. Ibusa na o se bibia ni ho. Ati na mea adudie mekurani se kan ma asem dia metima santi oh me kura dem ne tena e na bufuo dia mentimi guarantee wo court ma no na ne se ma asem de metima guarantee so enuane munye ni mfiri ani ona ne kasa ma na me ble si abebu so miensa ni je dia ni je me hudu awale we de nyase bi na so ba o sha me ma di o ni tia ade ba ku se ifiri ma na kwa ye bibie wo modena ye ni fata o ye ni ho na mo e to da so na mo kokko eno so ka ho eni wo ye da senso papa ka munti jano dakuma jwanizo PAPANO usubayo dakuma jwanizo PAPANO debi aradano wafambayo uko kayenka unisi kansu wani muja nase uko peni benya wachimu pesu wantokwa misuni ye papa pini papa omodi na ye ni ye fata nase wansesa wajini boni yimbe mboka uni ye papa pini papa
what the bonia. It become one. That's a wood to Bobaya. As Samba Wuso. Waiting to your papa. Be the papa. More than a year near Pata. That's the one's the son. Virgin Bonnie, baby, walk out with him. Zuban you. That over you and his son. Papa. Virgin Bonnie. That over you and his son. Papa.